you. Mejabi, why? Mejabi. Pepe diawo. Koko, Emma bebre ngo. Koko aduro why? Ebi kura kafro mpamocho ogya ne nan a ana koko afifi no. Oti we bi no de asiesie no. O de siesie ho kura koko na afifi no. Ehye. Obetima ayam we no asone so. Na wanom. Oko ba bi so na mogya wo bebre koko haw. Koko hawa titi wache. Mpacho eye pepe diawo. Dano na koko ha na mogya ba no. Obetua anase oba ne den. Metimi di asa. Obetima nom. Oba nu anom. So osisi ye oya. Yam pepe diawo. Na haban no. Na haban no. Oyam a na odi akekaduro kakra ka ho. Sanu bentua. Mako beka ho. Na kakaduro nkwa. Odi akekaduro na obetimi di ni mako ni nyina mpaye. Yo. Sanu nansa osisi ni chia ya betene wai. Koko pepe diawo. Tisi aduro no. Kwame Boache. Tini yo. Ana ono kata. Wa osisi ya wo ya. Ama wontimi nkosia nim yie. Tisi akire woto a wontimi no woyere nya dan entimi nhia. Cause ahoda hode no nyina den ewo. Ni akratia na se wo fa pepe dia wa haban no. Na wa yam. Na wo de kakaduro kakra atum. Na de mako kakra atum. Anobu wa no mpa mako betu na kakaduro nko atum. Na wa den na wa yam. Na wo de ay den asa. Na wo de asa. Bentu amienu. Nansa. So usisi na etia oba ma. Ye. So ya. Na kase. Oh. Ye mpanifo no. Sa na kwasi broni bra o maaye no na ye se mpanifo no. Sa tete obi kire, tete obi kan. Pepe diawo. Yo. Akra na etoso biem. Na won sa haban bi gu ha. Yo. Aye ohwirom ahaban. Ano so no enfasude ban enewom. Ohwirem. Kase ohwirem. Eni. Wacho ni obi a ni ni. Wa tere kurase da no. Se ne kase ne wo wa ekwa akiri pa e wo bore pa. Krobo fo frɛ no laga. Ohwirem. Otiti da haban we no a. Wa hu sɛ mofra sunsun ha omo pa. Tete fagu emu no. Chance num na hohoro mu no gu so. Emu bia broni dio abibifo dio emu bia emu ayedi aduamu ya yedi ya yo adua emu ya yedi ya jollof no emu na asem na oka no emu enti se wo de ma obi a wo de fra noa onu ase patete mu no ma bofra ni bofra ni wo de haban no be fra mu no wo de begu amu no so se na me kire bi me ma sample me nka se de fa kɔ ne abanche oluma se fa ye den fa ye mu se na wo fa aya omo de ojama egu banche so no wo se omo nua a wo pe na dane wo hu ne fitaa bi o te sa na ode ohwiroma ha ban ebegu amu no so na wanoa se wo tiase te duro na wo ohwiroma ha ban ba kɔ amu no mu eti se wo ye pan na wo ya kola wudi a sonsoro bia wo mo se ye hukuam se ye ringworm whatever bia no obeden obetia no na bom no yam na ama ho atɔ na bom we no ye wo hu no se ade achi a do asonsomo doso ewa wo sum no na omumu atwitwa nketenkete sa ombe twitwa se de mu no tie no ayo hwerom omu nyina bewu tiafe wanya wie se wanom na omu nyina ewu no na wapa duro wasa so watias na wasa na fa yiwu wafudu mu nyina na wawie ye no ye baako ya to se be ni na so timi no ane se ya onu ane na odi nchine kakra tom wa hu se ensonso ahodo no o ye nkitin ebi ye nkitin bebre ye ni wan po hu won se ewo hu saa ye se nokomoa no de ye ni po hu won na ebe yam won we de yam won yo ti se sonso no wo hu a be se obedwunso na odwunso abedwunso no na ebon kankan eni ohwirem ti osoma haba na wonu no ma sa adwunso kankan nyina be den o de frɛ mu no sonso no wo hu pa na wo ya ebe yam won na obehu se odwunso no na ehwa ba mu pa that's eyi toxins ni nyina free wo body no mu efree wo yam efree ni padua no mu ta fa yi toxins ni wi a
afobon se na fifra start here then efiu na hode na then eba ti medamasi o me hu asa ahaban so ha we asawa ahaban asawa kumkuro pa eni ekumkuro se upra ebi awonam na akohye baabi na wonana afiki ana wakọ wonsa kosi baabi na wonsa na afiki ai se abu unya asawa ha ban ya de na abeye obepe enku bi a ide sra eyeyi titru enkuto ha wodi weni keja fa keja wodi keja waposa ana se yam no obo so na fa enku no fra baabi a upra ni fa stress ra ho ebe no no akọ onipadua num tie kuro bi a ewo onipadua num ho no baabi a epra no ekuro no bewu enti wo ho beto enti asawa haban eno nso ho fa so no bi no obi a wate ahwe ama ne nsa no atweste ato afa so no sa ade na ode beye sa ode ba yam no de frankuto no sa na ode asra so na aya adwuma sa na se obi nse mabu nso ai o se bu na wo de kire ni yie wo de kire aya de obeye ni obetimi de aya yetai de te se papa yesese ne se asre ne no na wo de ato so se de ebetimi ebesie ne pepepe o ye ne sa kura asawa haban ebe mekuro na amba no ebekum no tia no de kire so abe na ansa wo de kire so a ye fa ne se nansa ne nan no wasane wasa ye biem o ya ebeto a mere manse yo we nso ye ani aduro a akra ababeka ho asem na tie ni ye papa won ewo glaucoma cataract obo on na mawia kwa na ase na eye ebo asi ewo nene so ndi ade sakro na zim obo on so na ete asi nene so ntama ohu ade yie na aduro ana kwa obafa so a obayi ebeboa wo ana akra eba be kire akra panu kwai yo se utai ma obufu utai titi bebre ubu afu na titi bebre na utidwa ga so ma obufu na titi bebre ya wadi su yo wisi se bibi bo wani upra wani ne kura baso pe pa chaw se utai titi bebre na ma obufu atimi mo wasosi onkwa de ne wakoma ni gina so me pa chaw unya wo ya ye friend ntete bible mpo ka ho asem o ka ho asem se farisifo reje entutusu dudu ewo emi ne ntete ho ntete a ye ka no anyway o so wahu bia eni we ni friend ntete me pa chaw utina ha ban bi uposa na de hye wasom bo se be hye agya ye beti ba so ahwe o de hye wasom sia e ho a be hu na ewe na obose ehye waso no kom nte kuro bia waso bia na be den ebewu hu se ehye bebre ya no wayi se wani ekura ba ho glaucoma oposa we na wunya te se konko bi na de ahyem kate wadi ni ba ku sei bre hyem na hwe wo hwa be hu se be hyew ehye wa gasra na wayi wajai na o de ahwe we o ta yesa glaucoma no a aba wani su de nyina abejai be pa mo chow mi hia moa me dinde boa nechi boa me nehwe se me ko ayi edom enti moa me pese o de ma me ne se de me ka kire no dwene ho na me nkura me hia moa o unua bi so yare o ha no enye se wan tua sika kesi enti no na nye eye pa nti ma wani mre boa nya odo boa foforo na omso monto wai yo dem nyina atiefo yo no kwalifie tv ana mo hwei mese mo like na mo share akra eye bibidro aye kan se mo sa doctor sense kase bibidro na obìnrin so ye herbs nti aye haban ro no akra ye bi papa ti wo hia haban ro litra painful no mo yare ne ade no akra number ene na baba tu yi na mo mfre no
mo fre mo nya na mo frɛ me na no fɛ mo frɛ me mo nsa bɛka me if sɛ ma akora no me ne ekona ekra na me ne yɛ adwuma ennuro bebree ho a maka kyerɛ sɛ baba nnuanu no bi de apia bonten ya baba yɛ maduro mamaduro yare na horo ni nyina beba ase the technology nso ai den aba be ka ho nti akora wo number no 024 14 70 230 024 14 70 230 230 mpatron fancham 230 olma number no mo frɛ na o kofodia afijase mo sabe ka no eti ahwafo na tiefo me se mo like video no na sena me na mo kada bia no me se enche ye de niam ahodo bebre ba me se enya pomode ni wie na ya hoode ni sipi ensita afena Ghana ebefa na ntoma paiden efra so me na mo akasa bebre afa haban ho afotuo ene niam bebre me se emre na so se every samre nko sibro nyamude na ensakra bebre aiden aba na ye mane ye nananom na ye nuanom a adi ase beba ni nyina no ye nyina aba be hya adwene baako obi no obi kire obi so wo nimdie bi a obetim aiden aba beka ho ese bebe ye seminars bebre a kire technology modern technology of what say ye build it down niema wo de be ye eso bete eni say wo de be a 2 rooms asem na make am ye estimate bi aye na kire asem ka be a 2 rooms ana de 20 million na see ya say 2 rooms no over 20 million ye den ensi wasi aboka kura no ba ye 8 na 10 million no be si ana abro so kwa 12 million